deɛ me metumi atumfoɔ no sɛ mɛka kyerɛ Joyce Blessing ne sɛ bɛrima a wɔne no 1 2 3 ɔnhwɛ yɛ nwanya no wayɛ ne ho adeɛ 100% wayɛ ne ho adeɛ a ɔyɛ no ku ɛna wɔ sɛ n'ani ngye awadeɛ mbiem bɛrima bi wɔ nso a ɛduru baabi a na onya yare na ne bɛrima ankasa no na adwodwo ne ho ni hɔ ɔdɔ brada ɛtumi si awadeɛ mu ɛkɔba ne saa ɔbaa no ɔnya ne gyire bi saa ne gyire no a wɔnya no ɔnya atenka no wote aseɛ ɛna awarefoɔ nso deɛ ma awareɛ ani gye ba mu ɛyɛ ɛnamu asɛm awadeɛ no nyinaa ɛdi sɛ nkɔ so a ɔbaa no ɔbɛka sɛ obɛgya awareɛ but aduro hɔ too much GH order for akaba sonkon koma obibia sedane da munya ebre eji edwa etie eye gano wahala dwumedia ye de ebesom mo e wo too much GH eso na muniaba epesi kapa e na motimi ni dwumedwa se de na chese ensem no de ekotwi ekobreman aha e na ye baba betu ni ye baba be package ye ya domo sukoye de baba beto apno so atwene sere ene abasa na enchiremu bia obi a wanti ase wo baabi no watimi ate ase na adwentwe bia wo won soso wo de atu edwa e de amaye no ntini ka se too much there. We are your #1 loyal incredible channel na eye na watwi mu ne na watwetwe mu no ensem a na ekoso efa eye gospel musician female at ease eye Joyce Blessing eye woni nukunu Dave Joy aware ho ensensem allegations bebre ababa beto edwa eno ebusua ene de yato ensa ede afre Apostle Ajiman Prempe na wono soso no wo memeche yemu denti ena sesei aware anase enwumtofo no wo maware egugu de ekoso ewo honhom fam anase de ewo eye ekuoni mu a enunti emasa enwoma ni nyina esisi no wono soso etimi atwena dwe na efuto bia wo no wakoye panyin wotimi ede atu edwa ede ama Joyce Blessing wono soso ehunu hawa obetoto ne nneoma asi afa ewo na ware ensemu ebusuafo menyi wa fidie no emfiri aha no ye twa ye ho aba ne ba ye de nkomodidie no ebe hyehye so ebusuafo eye nkomodidie na ena yeguso ayede eto apono so no Apostle memo akaba de abaye dwumedie yi eso ya oba ho ayefe that's grass de church police yo eja ensem a ekoso efa nyuntofo ye gospel musicians we sorry a wajaya ware we sorry a wokoware fofo amache say Ghana fo bebre dwen ho a wo mo enta se nka mo de mafato mo se mo de nka wiase nyum de montu nyamenyo montu enyum a ebe ma wo mo mu wo wiase atwea be nyame enso wo mo ne ye no wo mo su a wo mo dan na die no kwa ye se wiase fo krampo esu no wo mo ne ye mpo eye e de chon dinti ene masa enoma ne ba we sorry na awarija ye esi wo mo eso yo me dance tiefo ne ahefo nyina nyame nhyira obi a adwuma company nyame mpagya mo amen ya awurade nyamo kase amen adwuma pa mo yenti asɛm no obusa no a very very important question wo dwene ho a wonte ase na ye kwa ware mu kura na Proverbs chapter 18 verse 22 awurade say de wonya yire no wonya adepa wonya awurade ho nso ani so Malachi 2:16 awurade say me tan awarego me awurade nyankopon na meka onyame say ade a won pe won life ya wo tan kokokoko aya awari jaye ene anyuntufo ya wo kai ubetie ni we jan ku wetie ni we jan yire no mu dia ba no we tubo we o mu gue mo ni mase
aden enye san Nyankopon hye aware na unim wo mo yanyomtofo gospel singers sa wo to onyamenwum a unse nyamenwum na wo to owurade mu o enti wo beye ho kronkron wonya basabasa but anyomtofo no bebre akoji nuro yes ebi ye occult Freemason Illuminati fo ebi ni maame wata ena ebo okay oje tumi wotomato mu na ne dina basoro na onye sika bebre eti ma ne bi bebre di omo ya nti eno na ma awarugo ne enti se oduru stage bia level bia na eni bre ahantan ahomaso ahokyere abanu the spirit of pride na be hye ne ma enti me ka say o start enum to o are kodwo manu eno wa no woni kodwo manu atena wo be se mienu bi kura ba ko na kodwo manu wono wa kwana nim sene kodwo aduma enhye dan ko yi afebo se level na okobru no kodwo manu no hu se enya ne class no enti oba no be ja nti na chese odo no na enni ho no na se enam se that time no wo hu nipa ne mobo no ware no nti ne se wenye sika no wo hu ne se wo so kokofo bi fofra na se den because wo kwakọ ware obi aye odo nipa no nti na wo je na de na atena wo nchen sanity ti e de eba ne se na hantan ni sika eba won nsem a odo no wure fi sa odo no wo se sika owi e se nipa dwo the sorrow can Proverbs 36 or say awurade emani yam bebre ni makobo kro no ene ma mi nyesika nso bebre na ma wira mfi awurade sika ekum nipa eseyade sika eyade yi ayi Ecclesiastes o senkafo etire du chichemu du nkro o say siri ntini esiesie aduane ensama tiasefo ni de ne sika ene ede yade nyina etu onipa unse wo abusuam na oni sika yemu benfo se sika ne bema edi se sika ebe nipa mu a ne se Kristo ni mu nyame hu nti mu a wo be ya hantan wo be kire wo ebi na wo nwuntofo yi mu a wo se nwuntofo emema ne maari nyina wo nje so moto nyu no banyame esu ni enni wo mu nti sika ni nya ba na hanta na wura wo mu wonte se ayi ntufo bi wo kra yesi obi akoto na bi wo kum yesi wo wu basa mo obi na dina ko do su kum se so mo challenge wo mo ni wo mo movies fo yi toto yi mi sini fo yi na they are one and the same e mo ba ko medima ka se anyuntufo yi gospel sickness no about 80 to 80% and nam na me kwaso it is what higher ni afa onu se sa be ma ne class wo so ko ni sa oba ne yen class wo so ja ni si wo mo ko fa foforo eti awari jaye no se di akoni abe ni to enenu wo mu nyina no obi apese wo ye big wo ye bigger ese ne yonko wo ko ni eti wo se na ye pintem na ye nsem bebre na ware angasa de se ne Nyankopon hye no wunim wo so wotan ware guo to ware na uja ukunu ana uja wo yi se pe heaven unkobi ubako obonsam je e automatic na tese wunya ware na wuja nko akokwa ware fofo nkra de aka hu se heaven ne de nya de na de obekobie Hebrews chapter 10 verse 26 wo se yenyenya no kure no mu nimide na ekire ye boa pa koye bone a na bone ho afore ye ni ho biu na emu de aka ne atemu akonhwa won what ase e na ware ye wo ti ase o me ka se so mo kwa asore e no ware edie e na wo se wo gina so di ja ware ade mi onu pe e ne Nyankopon ahyehyɛ ato wo se e ne de ba ware mu a e se egu na be ma no na oba no obi ati e ware ne de first Papa Yesu can Matthew 19 verse 3 to 9.
Farisifoɔ kɔbusaa no ebisa ne sɛ yɛ ho kwan sɛ asɛm biara nti any cause meeting agya me yera na mo se mo kenkan sɛ onyankopɔn bɔɔ so ne asase ɔbaa ne barima no wɔyɛ wɔn na ɔde ɔbaa no ma barima no sɛ ne yere enti deɛ onyankopɔn ka bɔ mu no ɛsɛ sɛ onipa biara tete ana musa ne sɛ na ade nti na Moses twɛ awaregya yɛ nwoma awaregya yɛ nwoma maa yɛn tete no sɛ ayi me fi sɛ me yera atena aduru baabi me mpɛ ne bio enti mitumi twɛ krata akɔma na busuafoɔ no bi gyina so bi gyaa no musa ne sɛ ade nti na Moses yɛ sa Moses onyankopɔn na soma no ana Christ ka kyerɛ mo sɛ mo akoma dinti ana Moses twɛ awaregya yɛ nwoma ɛde ma mo sɛ mo ya mo yɛ na me Kristo deɛ me se mo sɛ enyo dwamamɔ nti no obi gyaa ne yere no ko ware foforo a no asɛ ware na deɛ ɔbɛware deɛ yɛ gyaa no no so ɔno so asɛ ware wo gyaa ayi ɔba wo gyaa okunu na sɛ ɔkotan baabi na obi foforo kɔ waa no a saa bɛrima no saa ɔbaa no ɔno so ɔma na saa ware o ante sa wa wo mfon so wa ye no ama obi so abenya ehu asotwe ehu susu aso aba so wo so wanya bi so so twa sa aba so eti wo se adwamamɔ sɛ ukunu sɛ wo yere ɛbɔ adwaman dia you have right eni obetumi gyaa no wa kɔ afoforo eni Kristo aka sɛ nya adwamamɔ nti 2 mame to so nkyerɛ sɛ Romans chapter 7 verse 1 to 3 Awurade sɛ emra di ne onipa bia so ende wote ase nyina emra di wo so kosi sɛ obokɔ okrechi na oba o hye ne kunu ase de o de mara kyekyere no asa okunu obra ne kunu ti ase ne se ne kunu wu a no asane no afiri mara no nti se wo kunu mu ye dia mara kyekyere enti okunu wu a no asane mara no de ne eye mara kyekyere ho no yi wo firi mara no no e free bonto nti ukɔware berema foforo a onya ware sɛ na wo kunu ti ase ne de wo gya no kɔware foforo bra enya dwaman enya owu obakɔ bo nsam di eja ye Joyce Blessing and Semia di atentwe wo social media for baby you know one mo yonko a je se wono wo mo edi nkomo oye radio presenter e wo Accra FM ye nua bema Romeo emra ensem no akokɔ so fa eye divorce won sansem no oba bonten e de nsem bi bebetu edwa eto e de to so say eye Joyce Blessing no it is alleged say wono kokofa ni kunu echi na chete ni kunu ne chi no na ni kunu ne chi no na wono oba no esi gina ye say wa bre aware no na oni atenka bia e ma ni kunu ebiem enti den na wo ba ya chi wo adwamammo so enye chopa na wo say wo bia wo pa wo kunu no na se bi ono ne de be chewo a wo de a chewo na so wo fa nchewo na se bia opese wo gu aware bia wo no egu na eba ne se no wo ba utimi ejina se me na makoba adwaman na ya che me asese no me aya che me no me nya ma dwen se me part o na emom no do na atenka na me wo ma wo se ane me kunu no anasese ne afri wo no ntimi pese me gya ware e de nti na be ma wo ba nya saa esu no e wo ni yo me da se asemo kasa ya asema na ensem bebre ekoso e wa ware se nipa nhwe yi a de nipa be kobo nsam gye aware di mu akotare aware nti dodo ha be kobo nsam gye because Kristo Pharisee for no busa no na wo kyerɛkyerɛ mu omu kofie no verse 10 no Matthew 19 no asiafo no busa no sɛ ne sɛ ene onipa ne ne yiri ntam asɛm ti sɛ bia ene ne ehu hia krase e be ware na Kristo sɛ enye nipa nyina na betumi agye asɛm yi sɛ wo mu Onyankopɔn e de ama wo nje sa ware kwa na nye obi a na betumi aware hwɛ bebre ntimi ware enso nkanya din o ne nipa akɔno bɔne akɔno nhyɛ so eni suban bɔne nti ama aware ayɛ de dia manipa Joyce Blessing die ya wo ken minim de si hɔ de ɛna nkrɔfo na ɛka ɛya mpa sɛ wafa ne kunu kyia kɔbɔ dwaman
ama bema na china na two ono no se obegya aware no na ana bema na se obegya no ono na se obegya aware na according to Romeo no ni kita we dey flower frere Joyce ene ni kunu Dave no na che say oba no na se woni atenka bia ema ni kunu no ebi oni atenka sese ono na wo 3 oma ware for 10 good years oni atenka ma no Inti minim se enam se Bible say adwama mo na betimi atete be ma na nti anu nti ebe wanyi obi foforo nti na ma na okokobo adwama se de be ya ne kun no ebubefu agya na na se de because ne su enyama a wo dan na die no won hyeda enti ase nze bibi ebe sibia no ne wo asikyere so oba no ono nim de wo ka bema no so eno nim de wo ye na de me metimi atumfo no se me ka kire Joyce Blessing ni se bema woni na 1 2 3 onje ye nwanya no waye no ho ade 100% waye no ho ade a oye nku ena wo se na ni ngia ware mbiem bema bi won so a eduru ba bia na onya yare na ne bema nkasa no na adwodwo ne huni ho odo brada etimisi aware ekoba ne saa oba no onya ne gire bi saa ne gire na wonya atenka no wote ase ena aware fo so de ma aware ya ni gire ba mu eye enamu asem aware ni nyina edisa nkoso a oba no obeka so bi ja aware but aduro ho ena mpabo so edisa wo yire wo yire na oba no se oni atinka ma obi wa mi de bigiri se be ma no wa ye mre eti be ma no nya ne ho otu no nyine ne ho mo mpae mi ka se abrantie bi ba ma so 99 emu oba ya wase ne bema enya dwuma abrantie o wonya 30 years na eno so ya sofo adwuma oh sampa body etumi ade nyina ye wose onipa ewua sofo bi kura tumi bompa Paul onyane mpa ene ye bone ne aso de ne bire ne eni ma baza abasenti na ye ntumi nya nsankyere ne a tetefo ne ye wo kora kwan so no enye azawe otumi bo pai ema onipa bi eyare sade ne otumi so mebo be abranti e secret wo ko kase mu ya kire onipa ye nka na so be asem wo eye osofo eni nipa no entemase ti o ka kire mi na musu wati e de pabo twa konkyere man na mesemi bompaye man ena oyire ya ye ken me ma no koto bi baaye me ebi okra me ana meto na me de ye nipa ho djuma me ma no koto bi baaye na me bompaye shira so na me kire ne de o fanye ya me no kure kakra ba wa man time no obuka chem se esedi o de nyame ase no wayi abranti your friend from pon so from pon who tie me ana wo hwe me asimo me kan no kura wuni ya toro no me twa so wuni ama wonya hoden di besine so enti sani manyema wo mu nyina ba e fa ye force ebia bema no ba na busua bi onu abonsanfo bi wo ho a aware no omo mpere so duzo obukura okoware a omo ye ho ade yo ne be tena ho mo sunsun omo mpere so ebia na obi yire ne oba no wo sunsun okay na okoware ho na mu a o ma ho ebia oba no wo si na wo bia no ana bema no so anu oku wo bema no nti ayi wo betimi ni na da wo otimi ni oba da
so enso pompi hwe mem nsuo na sei nsuo nso na ekoye di pa ma na ba ne we die se na esitie bi nim so far se na esitie de oba no so ma abonte me meka bibia obeka bibia sa nti me di advice am de be ma na se onya abotre ne yemo mpai ne mpa botumi ade nyina ye te hu hia se ne kunu obejai no da bi awari giant de Yakobon say uchi yo ejana wo hwe eye time awari omo enyoma ne ba abonten no eye Joyce Blessing ekọ ni nua ba ne kunu enua ba efie na mi busawo se entokwasi awari mu a anaze se wantwi bi mentime ho ase bi eba awari mu a bema ana oba wo ho kwan se emma wawo wo mu utimi fa wo mu free back uji wo mu free back nchen edukọ wabusuani bi wo se wo no mum na enhwe akwala na ana yo me da se me ba ubusa me nsemu mama nyiwa no simple asem no nyina bibia obabu wo se Matthew 19 verse 3 going and can hold it can sem no o se asem biara nti utimi gya o yira na enti untimi nyaa no na se wagya no ne nkwara no ba ko asesa no do nko saudi nkwara no kwa bema no na wo nkwara no ana bema no so wo de wo nkwara no kwa oba no one na wo enye nko a wo de a so but bema no wo na ye head our family aware mu ni pani wo na nyame asi pani wo de nkwara no kwai obi wo tumi sisa nkwara no wo do mako sie